Yeah, me tin sampi. Nanse me tin sampi se me bai. Obia ba me ba no ho. Se nka wokope wo ba me ho am ya dwon ho na mbo bi obi a na waboa me. Na me se debi. Anya no kreda. Okay bi da. Me nka bi da. Na se bi wo ho saa se obi aba me ntan. Se yankopɛ mbo ambra kwa ade. Na me se debi a. Saa nipa kro no ade we aduru bebi TV we aduru bebi a wan bra abonten beka se o abanenim abakase sei na me si debi ana se so boana ye bom bebrebe se me na me ya me ba no ebie no obi ya hwehwemahu se bia me na me di be ye ta to ama me ba na ye si nti se te sa so a sa ni bakro no so bra abonten na won beka fi se ye nyina ye paniye ya pane saye oba baka se wo hu ni se ya ana se oba no ho se yen kombo se na me se debi a ombra beka Edini yesen usia anyone so TVGH me see edini yesen so TVGH anyone Ghana for you yeah abusia mosomfo kwaku Alaska nie enenso da foforo enenso da foforo ene ye de ba nsem ne dɔɔso ai na ye bi kru chidi ama no watie mu nsem ne ekoso abuso nya subscribe channel sisi no like no comment no share ama foforo so nya bi ede ahwe se ne bi ede video tum bi a obete se de video ede atum sa pepe abuso ne ye ko fanfa ai na nse ye de kwade ho nsensem kwade ne maame kwade problem wo mu konfo kwade asa de meken ai okonfo kwade ho nsensem e bae betutu dware se bi bi so abodam bi se wayi se che watinken se ye bi onenam no wane so ate me ne betu dwa ne maame ye se ohiamwa e de aboa ma ne ba no ho ato no na wo ma senka bibia ni adofo mfamfa ye ohima wo ye so ya leta ho nsensem be ba bebrebe ne maame be kasa ai ne maame ba be kasa ai ya sem gitu wo hene emu odwerem asem ni mu odwerem se bia asem na kwai ne nkose na ntotwe ne bo akire ye bo ani munye yie na ensem no mu odu emu nsem no do se doso ene hamanti wa accuse haman sem bebre se ade no se unchede unhu se we ne e kanokure se we ne e kanokure but me de ma fam de so TV4 de ye de e be gina e be gina wo maame na fa ai ye de be gina maame na side but enye nyina na 100% be gina maame nko afa because ye hamem ti so on so at least on so ye nipa at least o so on so bibi ni ye so ye ti afam de kakra be wono na se because of mpanimfuo bi ne enkofuo bi nti on pese obecheche ne ma bebre ai na abubi ka se maame ne be wo se den maame na ba UTV so abekasa United Showbiz so abekasa na wadi nkomo yie waka nsam so ato ho ama wakire ma kwa kusi se eye ne ba konfo kwa ade yade na oyade no sabio enye on na eye ne ba no enye on na eye ne ba ne da wontim nye ne ba no so da na wabre ne ba no ho sabi wode nanantia more than 15 years nie slab ba akwante nya yarisa na de ntia ma won pese ne ba ne beto nyum bio no enye so beto nyum kura bi onka so wonya nyum to okura wo baba so kire se sisi no ne ba no te bia wo mu no se wanya nyum no to na nsa na wontima mfa nsa na ho yade na se ebia osan kɔ ebia wo san ho yade ase wo yarisa bia na wo san ho yade na bibini a wo honto ya wo firi wo na wo so wo akɔ ye adwuma yade no be san ba na ye kese sana na akɔ ye na de hama entina se nyina nse hama o se na one na ne ba no enti hama nya ne ba no ma no hama ba be so ne be ne ba hama bae wono na lo Kenya na obobɔ nkofo bi di kan so ne o se hwan so mo beboa mama so ye konfo kwa de mu na mo pagya ma na hwe na ne ho ato no ahwe no na so wate enti mo bae no ohun se ye lo Kenya wo mu na ne gye so no problem later na wo hama wo san ba na nche fe no office be ka che ne say the way a o yaresa bia na obi be fa no ko bo show obi be fa no ko si na dia de na ye lo Kenya ai lo Kenya no obonwumi ye so ye sofo yi
wono no ade na mo ye no close door mo ye asie mo bese pia bon ba no ye lokenya ma na pia bonten dia wo bepam na free group na ntena mo bepam na free mu ne ma me so de bempam no na ono nya ono ne pe ati ase enye ono ne pe ne sa sese ni obaye sa osere no mo mpam no na ono kan sa na ono koye okwe letter kwansi na wo de letter e ba se ne lawyer ba so omra okano kwa so omra na office na tene nkofo fande ne kone ade na en masa enye na maame ne nsan ne se ne lawyer se ombeso obi e fa na ko letter na be da bonten se maame ne pese se bi ochi ana wode lokenya ko court se wo ba ne ba ho beboa no ne za semen te saa o se ne maame ne famu ne nsem wo kan sa semen de ente saa se maame ne siw lokenya wo ne ba ho se wo ba ne ba ho abeboa nto wo ba ne ba ho nto wo siw no court no ente saa maame ne kan nyina enti there se hammer ne create saa problem to ho no ma wo ne lokenya so ati ase there's an issue no which say maame ne pese wo kire say nse maame ne so wo kan nyina wo pese wo kire say hammer eye problem ma ne ba konfo kwa ade because sebe on ne ba no se ja ne ba ma na ebusuafo nyina se ja ne ba ma no wo pese wo ja akora na ma no so la wo se wo do akora no pe na sem but se wo ne ho to no wo kopte bia na ne ho to no a ne wo se atwa ho asa be fa no ko abefa na ko boshu na ya de na ba o mu anu be fa na ko bo akoye nyom na ya de na sa ba bi because okoboshu na maame pese wo je so okoboshu na sika obenya no enu bi no oyi bidu akototo se ndubone nanom chese maame na kirem yehu se ne ba no sebi oye ndubone oye ndubone sem so ene enye ne so ade oye ya che no school no oye sa ade no motunufo a konfo kwa da so oden chese na so oden pa ti maame ne sem kan konfo kwa da so oden papa utunufo wo mfa enamfofo basa no monam enti emwa no misu minim se se no waka yon fo basa no na minim se hama nye obi a osebe onu wi nti ko ba ne se na wo ben hama e be kwa ko basa situation me sa ba bio eno no so wo pa so nti maame no te bia wo musesi ani nyina ne se ohia mwa na mwa ohia no hama atese konfo kwada sa kwoti bi bi ba hama omo frɛ hama se woni mo bia de boa no oniska hwanzika no vango he no onye so what I say there's a problem na kasa no e wo ho ache ya hama no kura wuti maame ne sem kan mu be 2 years kura ni no sebe woni eye hama nkasa maame ne hama nye fan nkasa na me medie ne sade ba kwa mu wane se sebe o me na mede hye me na mede nua me ba ya ma chem na wo no ene wo kwoti bia bu anye te bia wo mu ne nye papa ena me se masa me na me ba no basere ne firi me honom ena wo so de ne koye nwom ena sei wo boa ena ne ma akoso na enkoyi me so gya me ba mana se nke no wana no rapper ni hama we de nke no wana no enke ni kwan so wo argument bia wo ho na wo yes say wo yes na obi nkasa wo interest bi wo sabe konfo kwa ade mu wacha ase na sa wo de konfo kwa de giska underground no sa na me ka no asam ka me kan say ko basa na say wo de ne boshu underground gisika egu botuma wo mu no feel comfortable so maame ne kran say nka say ummo musika ummo na sika uri to dia man na 10 million thousand how say basa oye nipa ebe ne ya nipa de sebe oye ba tan ko aso de on twhwe se ne ba be ko sa atibia ni mu aturu outside ne papa be fa no ko sirim hama so ke so ma asemi si o de ne ko sirim ko ma ne papa so mo hero kakra ne papa nyame fofu ya nto ta ne papa firi mu ne papa firi mu te bia okum ne nyene maame ne ko fa ne ba firi ho sa de ne ba back maame ne be so chese ne wo ko sirim nya ne wonim kura sesei na sabia wu no obi ya adwuma uni atisi ya adwuma na se problem is ya ba watuna ma aide na akofa police e mechi no na o chiri wianza na akọ hospital no ensem no chese maame na twie ensem agu ho a ensem na wo hwie gu ne aye echen kurei na mesania maame na ne afi wanyini sebe mse panimu twantro panimu bu obetwa ntro pa ma wo so wotwa ntro bi so no ma ba bi agwa me yetifi aduri ne nsem maame kan die me nye sure se enye no kore so what I say because me na ma wo me ba wo
ɛna situation abrante na kom yawudi a wo kom me pese me bo me ba no yeye me ba no si ba bi papa nan mom no obi ofa so obo me ba no so no ono mom no be boa na me mese me ma na moa no nke die ntia nke die pe ntia so ho enti nsam no aye bibi bebre chese abusuan no kura binum nyina so jase se ha enya omodi hye ne ma no munya kwade mu kura mo me kwade bio na mo hwe mo ba na ho beto no ne ho to no so a ma me ni believe se nyame se ne ho beto no ne ho to no so a bibia be ya ma brante se ne ho to no pese wo ye no nyum a onye no nyum but enam se ne ba no so na so odinti onfo kwada so odinti onti afutu enti na amate bia wo mesi wo mu no so enti Mr. Hammer enti wada Roma sene abusuye ka obi e ka ja ne bama no be sere woni di mara betimi a ja ne bama no wate ja ne bama no ja konfo kwa de mama me ne busuya no pepo yo safiri ho na hwemu ye wadwuma enye mo ne nkota ka agisa asa wo kra woni mababa abrante ne edam bom ho bi so what I say se ko ba sana akwet se sebio sebe eya tise me kan se me nkase wo ye o ba be se me kire se e ko ba sana akwet sa se sebe wunnim abrante no yade wo yade ehu bi ebi so wunnim ho hwe o wunnim ho hwe ti mesere wo hamenti wada Roma brapeni serew ni die mu ara wo ye wadwuma dididi wo ye okay ne mebi ho atwe ho firi ho na bibi ni na obi ya ana obi kakra ya kan bi dia dey support dia boa why abusunya ye nkyere ho ye nkasa kese nkwakire ye nkoni nkotie ma ame nsem na wade be hwe gu UTV United Show Base no ye nkotie bi mrasesia ye be to so masesia yi sedia enkofo peso mo boss bo na ma ye say na ma ye say ma ye nua no sesi owo na ne tibia kra te say me dasi na meda for addiction so asi mama mi akonya kasi esi se me betina mu pina misu ndi me nkomo yo woni abema no hoye eda na yes no hoye mpacho wo hospital anu wo fi one said any hospital sa wo fi se owo wonsam wani minsem oni wonsam wani minsem ti pacho wo wan monsam me pacho opanyini bi na wane no etiwo nti opanyin no no wafa na no we comfortable me ya comfortable pa e de we okay sa pepe okay na pacho abra okopanyin no ye be bo wa mane as a mother ya bo mane na ya nseda en bo mane sa ya bo mane kakra bi na mitimi hu se bibi besi obekọ papa no ho sa na tie tu yo nipa bebre nim tutima adenti na enkofo efi se wo na uma wo ba ne kwan we da se anya no kresa da se me man kwan se die man ba chose se me man kwan se die se wo mu sisi ano na wa ma kwade like nenyom to no o man n2 bi because o se un person obeto nyom yo me da se enya sa na tie no bi a wo ye na adwuma Nyankopon so na dia ma no se na adwuma no na wa ba sa shi so metimi a hyan se me man ntonyom na bibinti tibia na aya no wo komu no aya emboa no ena emboa me nso so tibia na ye okomu no okay ma tibia na bi ni e wo num tuo mu ana sana se ya bebe mfie dodo kakra ni dodo mu ni sa nipa nyina Ghana fo nyina ati kwa de problem no nti sa problem no aya emboa no okoto nyom na abakase so okoto nyom na ade na abakase okay fi se me bane yi no anya yade bia anya ansada anya yare bia ubani we na anya yade bia na die wo mu ni aya soaden ni adamfo bone ni etufo a
wontie ɛna kɔfa si abra no me dubɔne ɛna kɔfa si abra no me sai me ngu n'anim ase but me susu sɛdeɛ yɛyɛ a etim wɔyɛ na otim kɔ saa te bie no mu eno na ma ne kɔ saa te ɔno na ma ne kɔ saa te bie no okay nti mama wo susu sɛ nka wonya ya nka wonya anwom no saa pɛpɛ me susu sɛ me nya ya nka ɔbɛyɛ sei no wɔgyae nwom no nanka wanya na hotɔ a wanya na hotɔ kora na wanto nwom no biom kora mepɛ so nya na hotɔ na onto nwom no biom wanto nwom no biom na edwuma pɛ na obetumi ayɛ because enwom ya na yɛn nyina yɛde hu no kwade nti mama sɛ so ogyae nwom no because ususu sɛ enwom na ɔto no elidi ne kɔ saa de ne mu enti sɛ nka ne hotɔ no a ɛna ka wagyae nwom no to a nka wo pɛ no sɛ so ogyae ebesisi hu kwade hwɛ nyame deɛ na kwan dɔɔso nti sɛ nyame no ankasa nyame nyankopɔn ankasa ba mu a sɛ obegyae a na wagye pene no ogyae a nyankopɔn ankasa ɛbɛkyerɛ ne adwuma ɔbɛyɛ anaasɛ wangyae koraa mpo no a wɔntena se kakra yɛyɛ na ɛde ne ho bɛbɔ mu a na agye na megye me din bɔne na meyɛ sei no nti mesusu sɛ wagyae na nka watena se kakra so na ebia obetie afutuo ebia bi bɛka asam baako mienu akyerɛ no na atɔ na sum saa na nka wa huni sɛ yɛn na me yɛ no ɛmboa me nti n'ani bɛda hɔ a mebɛgye adi sɛ saa no na wɔkɔto no nwom no a saa no ɛnsa ma no nkɔ saa te bia mu te bia saa no mu bi iti ba ufi sɛ ɛnamfofoɔ ka ho bi na ma oba no kɔ saa te bia no na adamfofoɔ ka ho na deɛ ama no kɔ saa te bia mu paa no obi a wɔfra no ne manager obi a yɛfrɛ no ne manager foɔ na ma no kɔ saa te bia wei managers no na ma no kɔ saa te managers no ɔmo yɛ ne dɛn wo mu no saa te bia no me na menya atenka ma no sɛ sɛdeɛ ɔsi ɛkɔ saa te bia no mu no ɛmboa me na ya no wo mu no wo mu fa ho sɛ ɔbakɔ saa te bia no mu a wo mu fa ho deɛ wo hia ne sɛ ɔbakɔ kɔyɛ adwuma ɔkɔyɛ adwuma a na wo manya sika firi no ho nti na te bia no ba na wo ma busuani na nka wo mu ya na wo mu fa ho adeɛ ne ba wɔno nom adeɛ na ba na wo mu atwom ho afiri mu na manager na atwe ho afiri mu na esi yɛbɛgya na ama na ni agya na ama no nti me so nhwɛ huni sɛ saa no ɛmboa no sebi nwomtoni baako bi wɔ hɔ wɔnyɛ saa problem no bi ana wɔte hɔ wɔnto nwom nyame yɛ na adom ma ne didi no na adɛnti na wo deɛ wo se wobɛkɔ saa nimguaseɛ wei mu abere a wo so womfa hwee ma na mmam desufoɔ no ahuni sɛ sɛdeɛ wo sitie no w'ani nna hɔ na bibi kaka bebi a yɛde bɛfa yɛde wofa ha yɛbɛnyɛ sika wɔ ho yɛde wofa ha yɛbɛnyɛ sika wɔ ho nti yɛbɛfɔ so sɛ kɔyɛ adwuma na wokɔkɔyɛ adwuma no wɔyɛ adwuma no awie no hawo na ɔde ba sika wɔ he a wɔde aba fie nti saa nti na mehwɛ huniɛ na mesɛ nka meyɛ nyankopɔn a ka maka sɛ wɔngyae adwuma no nto wɔ kakra na wɔmpere no apɔmuden first na wɔntena se kakra ebia na nyankopɔn ayɛ no adom ama ne ni aba no so na sɛ nyame no abɛsa ama no kwan akɔpɛgya nneɔma a na nyame ama no kwan na mpatwɛ mpɛ sɛ mebisa sɛ managers na ɔmo ba a ɔmo ne wo tena ase nti ɔmo bɛfa ne firi wo hɔ ana mepɔtwo ebi ɛbɛfa ne firi me hɔ ebi bɛfa ne firi me hɔ okay ebi nso kɔfa ne firi mede ne kɔ asɔre fie no wɔ hɔ a wode ne kɔ asɔre fie no wɔ hɔ a na ebi akɔfa no obi akɔfa no na wofɔ mo nkɔ police station na me wɔ sika wɔ mu a na bɛsa atwa mu ho ama yɛakye me atum fi sɛ wɔ mu wɔ sika mede meni kaprɛ so wɔ mu nso so sɛdeɛ wɔ mu bɛsi aka no no polisifoɔ no bɛgye wɔ mu adi asene me asene wo a wɔyɛ fi sɛ wɔ mu ɛbɛkyerɛ mu sɛ wanyɛ akwalaa no
wo mu a managers for no wo mu nim problem a wo na police for no de wo mu nim nti managers for no baka kire police for say wanya akwala na membo mi hya no so na so wo mu nim say wo mu de ne kokoya nwum yi achena sei na beto na so saa no wo mu fa ho de hia ne say wo mu de ne bakokoya nwum na achena sei ne to no a na wo mu atwe wo mu ho wo ma gya no na man pacho so mo koye nwum ni wi a person bi sa say neni da ho no omo disika ne brew dabi iti say juma na omo ne management ne ye no accountability ben like akuntebuo ben na mo buye so omo do ba ne brew no akuntebuo ben hwe e bai ko ti bie we mu ache kame ha me nyan kama ka 15 years ni na ansa manager bi baba fa no ko fa ni fira asor fie manager bi ko fa ni fia asor fie de di kan no ko fa ni fira asor fie no me dumirika ba akra ha ba ka cha ne se no wo ha na mo ye no yodum saa na nyame en charge ya na mba fa no ade ne ko masofo antu de ne ko asore nti ono no de ne ko bebi a onya so tie tena ho chisa danfo no ba ho chisa obi aba ho se yankoya nyoma e na wakunu kra na wodi o machi wodi o machi na sofo no from se membra ne ya mbehwe ade me koya na danfo bi aba ha wodi ndubone kra na baaye nti woye ho adwuma wie no woni wo mu ntakwa wo so wokọ akra woni wo mu kọ se wokọ akra akoya no ti mi dumirika baaye aba manje no ho aba ka kira nse sie nti mesre wo mu abaya nka wo mu mane san kosofo no ho nko san kosofo san kosofo no ho okay no mo se debi na adwuma ne nwom wo so abaya ne nwom a onya akola ti mi mane enye ne nwom mi ye ya mi ka bia me nya no no mo manu no wo mu tie no mo ye wo mu adwuma wo mu ye wo mu adwuma abeto se eto ne se ya ye kese ya wo hoi no mu ina firi no na me du mireka koye me koya eni ya mumma mi sika na me fa na ko hospital na asa mo fa na ko hospital o mu so wani sika ne dwuma wa ye wa boka abra mo de ne baba ye dwuma me ka kira mo se dabi o ma ne wan san ko sofo no ko o mu so wa boka nti mi ye komi nya me adawroma aha sei ma me afia nyankopon fa na kransie ono na mbetie ne nan ase okay na nyame adawroma o ma me ono so tie lawyer bi nan ase na lawyer penyin bi nan ase na waka kiro mu say amfa no o ma fara nko hospital o do mba kokko ansa wo mu nya ho de ne ko hospital tian so ha o mu wa bayi ni doctor ne sam bayi ma de nko kuma ase mi ko say mi ko yi no ma ko yi ni dadaada ko so ko yi no no ma yi ni dadaada nko omu ye ne saa ye ahafo no no omu ye ne saa ye pran miansa asa police ni bi patratimbila etimi ba ni omu kon ya na waje ne ma me de ko kuma ase okay nti se na ya na ete ipa cho nti se na current management ne hwan ye ne manager sesia yo me pocho sesia de ya ne manager sesia no hama kofinti Hama Kofinti. Ono na ye ne manager sisi. Ono na ye ne manager sisi. Iti pacho ne current situation sisi ane edie no ya fa ho. Me pocho. Ono no. Wanye hwe mfa ho. Ansa na danfu yi baba fa no. Hama no oya na wo hye nkutupa. Se ne maame se ama ne ye adwuma ma ne nkotonyo. Nti saa no ne maame wa ye ne maame bone nti na ne maame pese wo ye adwuma na na ha man na ya na woka saa o enna wo ye ya ma me ne me bane ntam problem bi bai nti saa no ayam ya pa na me se saa na tie dia wonim ne hawo wo di ne ko ye no wo ko hu ne hawo mpre bebre nti wo di ne ko sire na me ko ye na makofa na ba me ko hwete bia wo wo mu na da bi mi wa ha aduane ye na ati ntina wasa me jame ba na wakotena sire musa tina me sa de ne ba nti me de ne ba ya no ha ma no kura no wase me ma ne mra no na me si de bi o ma ho bio
na pesa me de me no magusia e pesa de no kwa asori fie nti ya de no koi e de no kwa asori fie no na nneema koyie papa sade no wo ye no wo hia saa bio wo ne me te fine ono a wotimi ka kire obi se yo ni obi a no wo maame wotimi twuma ko maame saa nyina na hama asa aba se won kwaye nyu na mi si David esa o ma no ho ntwa no da nyomu no so na hoto na hie me sene nyomu no nti me sere se wanja no ma no ho ntwa no na no hoto no a ono abedi sare de obaye ama no ko so bo mi ana wase ennua me hwa na no ho nya onkofa obi onfa no ko hospital me yanko won pani ansa won ba ye adwuma na me si David onfa no ko hospital hama na kansa me si David wo enyomo de ho hia o sade obaye a obanye sika no me so me ba no nso no ho hia me no mkaka hia me nti sauden bakoko won pania no won koye adwuma de a me no ya adwene nti me ne ye ntawantawa saa na akopem sede tibia wakomi tibia wakomi no me ka kira me baba se enye sa hama no okeka se ekira no na me ne ntaminya won kan kira nsa wo mafa nko hospital ti hama no ka kira me ni nua ba ne se awo ho asikam nti won de woni sika ode makọ hospital nti wan fana nko na wan fana nko ni nyina no na me so me hwehwe obi a o baba boa ma me de nakọ hospital na nyame encha ade na openyini ababoa me a wose wan ben no na wa ben no anu ya ben ma ne de wani ne bedidi nko me kakra openyin no wo no kono de wo ye so ebusiafo ni nim no abusiafo ni nim no mpacho openyin ben o de ma me fansa da on pese obebo ni di okay o konyomo no ho a eye na e ba man sika na mana no mo no mo so o konyomo no ho pa enu na man no na amanti ade na nya spiritual ade no de sa ya na manfo keka se ne ma ni yi nani no nya no kre metu hoyi ma nanti papa ma bre so nanso mo gidie wo nyame mu se dako obehia ne Nyankopon na hama no wa mame kwan ama me hwa me ba no wa mame kwan ba cho ne na tena se akasa na me pocho me sreka me be kira kwan kura hama no fa so wa ne saka no e ba cho miti hama no nyo no nanka aye ne manja na sanka nyo no na ba kokko obedi nsem na mfie beye num ni nsiani na nkrofo bi na danfofo bi free UK na omu kika omu tribom se kwa de tibia no aye omu ahonte nti omu afa adwene baako na omu afa adwene baako no omu de no ba ma Lord Kenya fise Lord Kenya no so wa ye sa wakosa tibia mu pɛ nti omu fra Lord Kenya de no ma Lord Kenya se omu ba pushi omu ba boa na Lord Kenya na ben ono akosa mu no ebi o ka san ba ko nyenu kira na obeti ase na Lord Kenya no so je penie na wase yensom nipa me kwa Lord woti udi wa ha misra wa nya ne bone so na brebi as de esi ye na me kire mu wa ha ne yensom nipa nti ne nua bi nso wo ha ya fra ne hama nti obakọ kofa hama na abaka ho ani Lord Kenya ni Lord oye aye Lord Kenya no ani boy bi ni papa nua ba bi ono so ya fra ne Sunday na wo mu baye ba nipa nan wa ha na brochirefo no fam bo ambra na o mi na nkambo mu de nyame baye nti wo mu eka wo mu tiribo mu saa no adwene saa sam no ho no mi de na mi de mi nyime hwe nti mi wo hwa na hama ne ba fie oba ya na obebisa me se me na me mpese adenti na me mpese me ba no abeto nyum bi na me so me kira ne se na na tibia ne te nti na nka me mpese obeto nyum bi mu no na wase nya sa na te nya sa na ohun no na wahuni se woni ka woni dan woni dan na so na ono anka se fie na etim
santi na ya na egya no saa no nti me kan no waka na me si o eniye sa wa bayi se wo ba beso no mu dia eniye mentimi nkan ko kire bia wo beso ma me ya hwede anyame beye nanso wankan kire me se lor Kenya ka ho na me mo mu kwan na ni 2 weeks ne no twemienu na hama no as from one office na wo ka say dia omu ya no lor Kenya ka ho Sunday ka ho Ken ka ho na lor Kenya no wa ya de a ama omu ani anje ho omu ya de na sie na ono de wode camera kwato ho na wiase nyina huni say kwa de wa ha sana kan sana hama na kai nti ono no obeyi lor Kenya ne di na me some ka say o enyi ne di na ono no akwasa ate bie mu da osanso ya sofo nti enyi ne di na me kura mbere bi atwa mu be mfie nan ni no me ko ni fie akoka kira nse wa maboa me na mu wagi bi wonu mu se ono aya sa no aka san ba ko mienu abeto na so nti ha man ka na me maka nti bufu ya ba na ha man ka kira me se sa me nyim se lor Kenya baba mu dia ono de obejai ohwa na me se o misra me betom wo mu ye o mu adwuma na me betom ono de wo mu ye de wo mu fi se bebo na me de me san ko ye nti me san wo hwa na o twemienu bio ne ha man tu ka ba me fie obesusu kira me se baby a wo mu de me ban ko ye no boys bi wo ho na de ya de me ban akɔhye ne nsam no ono asan aka se boys bi epese o mu ebegbe wurom na o mu mbuo bi na sa boys no me de me ban ko sa ma me no ho no sa boys no ya na o mu kɔfa no kɔ yesu no nti boys no ya ma me ne ma me ne ntam ba ye basa boys no ya ma me ne ma me ne ntam ba ye basa nti ha ma baka sa akira me no me ti David me ma sa boys no ntam bon wurom bi na ma ba sa mo ba bo me dia me pesa boys no bi ofi se me ne wo ma ko de bia ya ko fan ko ye ko yin ko ye show ni asan de na ba nanso mi huka pra wo me de ma kwa de ba no nti me pesa boys no ho no bio na ha ma na ka kira me se sa me mpo mo ho bio ma wo lawyer ne lawyer wa santa se fanche ne bra me kwa ne lawyer no ho na me nkɔ tworo dia me pesa wo babam bia no na me fama me kan kira ma lawyer no won tworo na me si you ampani ampa me koi me ko tworo boys no ye mienu na me ko tworo mu din se me pese wo mo san ba me ba no ko lawyer no me ko lawyer no ho na me tworo wie na me de to ho 3 days time na from say me ba fa bono letter no enko nti me ko me fa letter no ko de ko bi a me ba no won nti me de ko na 3 days time na me ti se lor Kenya ko gina TV so na de buofu se wono wo hwe me ba ama me na me se me gina ba court wo hwe me ba ama na me se me gina ba court me ti ya me se enya no koreda wo mpo na me pesa nka wo ban me ba no anya no koresa fi se hama no odi ka se obayi ne di na me se wo ma ne wo ho nti abane sana hama na yiwedi a wanka se ono na yi ne di na odi me ababa shem sa nti me hwehwe lor Kenya number hu ko fra no mi hu no ma no ko fra no wo hu se me a wanka sa na wakate no na me sa ko santasi living bread asori ya na me ti se ko ho ko preach na me ko susu kire wo mu se na mate nti lor Kenya no mu fra na mbra na me kire mu nkira no na me ntimi yasa ma ba wo se be boa me na na nyame abie kwan ya ma wa ba na me kuro ya me sa kasa me de wo kokko anya no kresa na osafofo no komu a na lor Kenya se me se wade me ba yesu na me so wonye nyankopɔ hu mboboi na be na wo kwagina ho yesu a nkrofo hu se lor Kenya na wa ha yesu yi na me be ya baba wo ha na wo de no kokko yesu yi anya no kore me kwame ya me nya no yiye bia sana hama no na kwaye sa nti lor Kenya nso yesa no bi bufu ye na waja na mahama no onu nti sa anam so sa na hama no anya na de ne ya no manager Pacho na hama wo ne number. No one number. Ma member. Pacho, when was the last time I was friend? Me hama no, ani me aya aka mfie mienu me nkasa no ono so nkasa me ho. Nti mabusia nso kira se one jai boy no
wanja me ba no wanja ya ba no maye na ya nhwe de ebe ye na ho hinya sen se enwom na de bia hama se obeye adwuma no wo ye adwuma no de ma hwan hama so se me njai no na mpesa me boa wo boa me ba so ne me yaka wo boa me ba hwan tro kakra ka wa kwatwa to me so se me me si lord Kenya ma ne ba me ba ho someone kitten wo kan wo radio so wo ka sa no me ka kira ne se lord Kenya asam wo ya lord Kenya no kan ya na ya me ya ti me kon sra FM no ma ko susu asam na kire wo mu na nka wo ma fra lord Kenya na mama pa na cho ha ma ne ka kira me se ma me ko sra FM membra pure FM samra kura na mjim se FM bi di pure FM nti ya baba kono hama kuro ya wasan ka kira me se me ba na mba kan samna men kan kira Ghana fo yina se ma ya me ba no bone waka se ya pe na me hu se hama nye ni papa na me bisa ne se wo ya wo kan se bi wa nye ni papa wo ya wo kan wo ba ka to ho wo ba gu manyim ase ato ho no na daache abansama Ghana fo ahunu akase na nyame mpo na me pa pure FM ba kan se ma ya me ba ne bone yi nti hama wo pese odi kan gu manyim ase ato wo pese odi kan gu manyim ase ato fi se anyum na wo target se wo ne ba kokoye na mesisa no ya ne mboa no na wo so pese wo ne ya ninti na wo keka wo ye sa ne masa na me de me je man kai na ndi wo ne me ba no wo ho ise se ogusu no ba no onye no wo ho nti die nti a se si ya no me sa ha ma wan firi me ba no ho a ma hokoro me nsa wan fa fi se etimifo ni timu a woro wa ka wa fa wa bati fi se me wodin ko sire mu no aya sa no ha ma ne de ni ba ye adwuma wa ya na wa ye sei wa ye bi sei na ha ma no na wa de na ko hospital what is life ya na wa de na ko ji na kwanya ya na wa fa so de ko ji no ya na me nso no na me tehuni se ha ma no mansuro na obakọ so agumanyim asesa afife ono wakasa o radio so me nso so me nko a wo dom wo sika me so me nko a me ni 10 cedis nti wo ya na wo de me akotena pure FM so se ma yese nso na me ye nti kwanya wo fa so ade no kogi ni ya na me mpe wo di police kwache no na wo de na kwagina gi nti otimi ya wanye ne sa onko no na wa ya na baako busumi mienu odagi busumi mienu ena uyi no a o de ne kwa onyom no so endi busumi ni ansa no asa ya sa no asa de police ache no ena o de na kogi uyi no a na o de ne kwa onyom no so onyom no so ba cho kwa de ni nuanom we nuanom wo so then apart from Hama a wa ba ho a oboa no ebusua na nkasa ne de na mo ya makwa de abusua na nkasa no na me kan kwa de ti bi ba me ma nante papa me na abusua ya nante papa na kwa de no ya wo hu na adwene wotimi kwagina baby se nya na ma me ne me Ghana fo nyina ate ni so ya wa yale enti ya sa no ni bufu a o tendidie nti sa akoba sa obi a wo boa me no okodina tam sa no watwe no ka watwe no na me ama wo no wadi masam ma wadi matam ye me se de enkorampo na me na me de no nti me mpa abada nti Hama no ko so ye ne sa de atoso mpransan ani Hama no adi police che no de no ko sire abra wan bo mama ne da nti wo koduro be na otwe me yenu ansa ye no otwe ye from say wa ba na me say afi na me fra me na me fra Hama bi sen say twi no ko yi o mo fa nchame me fra Hama no bi sen say nti wodi me ba no ko na waso wade no ko na wa bra dodo wa bre ono Hama no wa bra dodo na me sulu man ka hwe na wo sire mu 2024 yi na me ko ya tibia ne nya na me se me gene ba ha nti saa nyina no me ne Hama no ya ye free bio nti me de ne ba ya na wo so wa san ba se wo de ne ba kokoye nyu na me si de bi saa de
me ma wo fa no kwaya nyum saa ti saa na ade na akwaye sisi hama so se me nka nche o se ono do kwade pa kwade wona kuma oboa mesra no a onja wade mo wanja mami wanja ma de ma mo wanja ya mami a me hohoro me nsa na wafa ma me ne ma busiafo nyina fi se ma busiafo ka se hama ye ba wo ho ama ya ne wa betena se na yenim se kwade wo wonsam na nka de wo ho na ya nka ya ka fi se wo wo sire mu no wo mo ye no ho adwuma hama no so wa ma kwan me ye no ho adwuma no akina me nyene ba ye interview akina we ba baba bonyom asema si kwa ne bra ntina busiafo no buofu se wo mu ka wo mbanya na kwa den wa hye bebi ba ye mfie miansa mfie nan na obi antene nka na hama no so se ya to ya sa na kwa den no so wanche no ase nti abusiafo no etu nipa mienu se wo mu ba hama no ho na nka wo ma betena se enuafo na wo mu nyina ka wo tira bom na ya hu kwa ya gene ba fa so na me bona mane se no ma o se no mu kae asama haman kan ne se won pabusiani bi wonanyim o pabusiani bi wonanyim waka kire me kasa nyame no kura na me gina ho ikai haman timi kasa won kasa ada o pabusiani bi wonanyim o pabusiani bi wonanyim na me siyo na me so me fura wo mu ka kire ho nti wo mu bisane wo mu fura na wonfa wo mu bisane se haman no won pabusiani bi wonanyim no na busia na de wode ne ye de ye no manager no onu hama no na busiafo no ana nti wo so odọ kwa ade ya oboa hama wo sai kwa ade woni mi akwa mfie mienu ni wan jai ma de amamia hama mtaso be jai wo ya wo se me jai no me mba no ho no ho beto no na hama na saba nti media to ma mi na anim se na hama ye nti won ka sanchira no mami na hama ne se o ndie wa jai wa nyina jai nti mami na no na o nyina jai ne ko na mami na kan se kira me na me se o nyina jai a anya no kore we ka ho an premier nsa no wo ya wa se nyina jai wo fa no ho adwompa kwanya o de ba fa no no wasan ba nti mi bisa me kwa da ni nua ba se hama se wonye na gyae no wo hwa wonye na ba gyae no wo so wonye na gyae oboa na me san call station foforo se wonye na gyae a won be kasa wonye na gyae na station hafo no wo mu di adanse na wo mu di adanse hunu se wonye na gyae me koya ya fra hama ya se hama tukwan nso wo mu nye ne kasa wie kasa na wo mu wie ya wo se hama tukwan sisi ya ne na kasa sisi oso on kasa ya friend ye ka hamanti asem ye friend sisi oso on kasa enti wa kasa ya aye fi se won kasa yi won no se de ne bebi an yansa no won emu odu nti na me pese me kan ase wo pese wo sai me ban won kasa yi obefra panyini a obeka de won panyini kura no wanjuni yi a obeka se hama ope oba no ti se de wakan ya na nso oboa di so ope no one pe no won de wanjai no mama obia ba oba no so obeboa na uyo okay apart from hamanti anokre pa ono pe na on pe so obeba wo nko na me pe so obaba me ba no fi se wo ba me kan wode ne koye ya no ayeye ono aya na wase wo hwe me ba ma me na me da me kase na me sime nka fe ade na me ka wo de koye no so wu ne nti wa kwa yan ba akona enkoyi amawa jai hama se ne jai na me pochu ya me tin sampi na se me tin sampi se me bai obia ba me ba no ho se nka wo kope wo ba me ho am ya dwon ho na mbo bi obebi a na wa boa me na me se baby anya no kreda nka bida na se bi wo ho saa se obi aba me nkan se yankopɛ mboa mbra kwa ade na me si de bi a saa nipa kro no ade wo yaduru bebi TV wo yaduru bebi a won bra abonten beka se o aba nanim abaka se na me si de bi ana se so boa na
ye bom bebrebe se me na me ya me ba no ebie no obi aye hwehwemu ahu se bia me na me di be ye ta to ama me ba na yesi nti se te sa so a sa ni bakro no so mbra bonten na won beka fi se ye nyina ye paniye ya pane sa ye oba beka se wo hu ni se ya ana se oba no ho se ye nkombo se na me se de bia ombra beka na sasa bi ebi wan beka monte sa o bebi ade a ende na bosremuka na ye ka de to nya no kore people bani yi me pa me bani yi wow ma se open me bani yi bu so na so da bi wase oboka na so wonjai ti me ka chan sa wo boka jaye ebi wase me boka me pesa me so me gete me kana me se wo boka wo sikai wa ya wase wo sikai na me so wo sikai na nipa na kwati bi ewe mu no fa wo sika ne be boa no bom na wonya nkwa nyesa wo pesa ode me ye adwuma de bia obe ye adwuma o ye adwuma ma hwan ni ntimi bisa hamanti se woni ne trust ye adwuma no mfie be san ni wa ma me 5 cedis da ma me ka sam wo nyesa ode baba ba hyem na chese wa ma ni sika wo sira mu na ye no ho adwuma no na hama wo se we nkwa ne mbra we nkwa fa ne mbra na kodwantwi woni ne babom akoye show na Frank mbakwa so nkwa fa ne mbra na obaka kiram na me se hama de ni sika no nko an wo hia na me ba no mpom de ne ge wo hia me hia me ba no sa wanya wade no ho na wonto nyum kora na me pe nti me tutuma boy na boy no koka kira no na me wo ho a na wo from the 10 million mam say wo pese sika we mfa me so 10 million 1000 Ghana 1000 10 million wo pese sika we mfa me so na enkosiram na yemfa ye ne nua no ho adwuma na me si yo nti me ka kira maami bi se maami bi wote me fie me se wohu nipa nyansa we ne da be na odi sika maaye na we ya wo si yankwafa ne mbra no a me mpene so no afi na odi 10 million ba mam se me fa ma omu na me di ma omu nti apart from sa sika 10 million wo 10 million obefa ne period na 10 million na be di mi sa na mbra bi mfie mienu nie na bronya mre edi bronya no kra ye asa na me fra no bisa se won fa bronya ade ama me na so wo ma me nkanintam na me se wo misra no a one day eduane na me pe won ma me eduane na wakoto mo half bagi kasia ne half ade ma obi de bra me na wade ne ko sire mu no wase abrochirefo no omu na ye bibia abrochirefo nipa 8 no omu na ye bibia de ma no se won fa hwa no na wako sire mu no na me se hama me bana ko sire mu a kwa de wo baketu ebi wo ho mini TV wo ho na mesre se nka sa TV no fama ya ne yemfa hwe wo se wo wantimi fama ya sa na obepe TV ketu ebi ya dia man sa ne na odi TV ne baba menim so ma je wa ho nti mesra hama no me tinyankopɔ din sra no ba ne ndo no wan jai no mo ndo no ma ne ndo no wa ma ne ndo you know wo do me ba na wo chontro mami se ma yese lor Kenya asami so obi a wo tie bia no sanfie nsia na etwa mu no ya Ghana for so pamia sawa wo ba kai sa asam na anana me kira asam na ase ha mana yesa nyina ko yi lor Kenya firi ho pam lor Kenya na pam lor Kenya no nipa kora wasan ka ho ayafra no Sunday no ewo ma no wasan ka kira me se Sunday no pese pam no na me se ade wase nkrofo na wo mu abroche no wo di nwoma ba na Sunday no so akoka se o mani bi nti ono no obapam no na me se de bi ono kora ya busi aya ya be ye mu ofie se me na me yasa wasan so pam ono so na akoka ha ma no nko a abusua ka kom wo se gine kwakuo num e ma me nsem ode agu ono no ode nsem agu ho ode nsem agu ho papa o hwie nsem na wutie ma me nsem wo no a ma me odi yaw ni mu odi yaw odi ewu ma me ni mu papa ewo one hama ho ti mesre bra pani hama se ne ye kan no obi e ka twon hu firi branche no ho ate twon hu firi ho e ma ne nko de se na no oye je ba mu yi wo ko frɛ no ko trete so trɛ no ko ka kyerɛ ne se an wo be apologize wo so den wo pa che wo se den onye boni bia won e mo ne nko be boa ne bra no so ate ase but en se bebre
ti bra pani ye besere wo twe ho firi abrante no hate na abusua no hwe mu de hye sa anya yie na bibi to akora na wonni ho bi ba de wu ye de se wan hwe ni yie ne koduru ba bi be ka sa wo kora wonni maame no ho e de abrante no bibi ho bi wonni ne dambo de koso wonni ho bi so ate ase ye besere wo abusuafo nya subscribe channel no subscribe se no like no comment no share so ma ofro nya bi de ahwe an so tv no muguso amhwe no wate ase aye konfo kwa de nsensem aye koso konfo kwa de nsem aye koso ne dambo a wo mu isi akwena za akwa ese dam ewuma no wabodam oye ne ho basa na ne so ate chese ne nkofo de camera toto no so interview no na yegu ne nimu ase ko ba bia branti abonyu maduru pa na hwe na bra bon ye koso se enyefe enhwe bi kan ya banesa na nsema na maame be kan no tebusuafo nsema TV maame hwe nsema go nti mom ye moa ye maame no Ghana fo wamu abrochiri amanone fo bia mu nsomu wa no lo Kenya bra pani prophet lo Kenya oda Roma so bremu bi o maame kasa e o se ogbodin o ma odi an cancer mbone o se o kra o cancer bi fa ho bo ase ste bia bia o ko mire bi atwa mo papa no maame bre ansa na mo gi wasi won ti se ye den ye be ye nyame ato nsa afro nkwama we nyame adwuma nkwa be ye onya gidie wo mu arohyemu wo mu but anko wie ne sa nipa dom adwuma ye den ya bi be kase wan hwe yi a na di problem na ekoba ati ase nti na be sra dofo nya mo yemmo e bra no na esinye yi ma no a yi ma Ghana nyina abusua yedi mbosi ase so tv yedi mbosi ase nbidi ka unya subscribe na subscribe channel sese no like no wa comment no wa foforo so nya bia eden ahwe ciao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.